ne bompae okonkoni wona tumi ene ahode ne kasiye eye wodia yeda wase se Awurade hwe nso na oboye ho bae ode ye kɔ de ye ba ena nso abipie wanim ibiti wasem na wasem nso kasa kire se de ba ebifiri ye be kɔ no ne ye kɔ na ahode kasiye mu yeda wase wo Yesu din mu amen. Yeda Nyankopɔn ase sɛ Nyankopɔn ogusu esiesie last week no yɛhwɛ automatic blessing na yɛtimu asɛm bebree ɛnɛ nso yɛbɛto adesua no ara so nti yɛhwɛ deliberate blessings anaasɛ intentional blessings wɔhyɛ da ahyira wo bi ana enhyira yɛhyɛ da enhyira ahyira obi amen nti ɛno na yɛ ka ho asɛmi yɛdi ka esua ho sɛ enhyira no ɛwɔ na ahodoɔ bebree no ara na ɛwɔ hɔ enhyira nya deɛ baako pɛ yɛwɔ honam mu nhyira ɛna yɛwɔ honhom mu enhyira nso ɛwɔ hɔ na ehu sɛ ne mmienu nyinaa no ɛyɛ papa sɛ Nyame nhyira honam mu a ɛyɛ ohyira honhom fam nso a ɛyɛ ne mmom honhom fam deɛ no ɛyɛ kɛseɛ na ho hia bebree paa kyɛ honam mu adie no na ehu sɛ automatic blessing no yɛbɛka yɛn kakra bi ne yɛahwɛ na ansa na bɛka yɛn ho no inimade yɛ fɛ ne nhyira enim sɛ ewiase yɛ wɔ mu yi obiara pɛ nhyira obiara nhyira deɛ obiara ni hɔ a ɔmpɛ obiara mpɛ nɔmɛ obiara mpɛ ɔhaw obiara mpɛ musuo obiara ne ɔpɛ asɛm ma ne ho obiara hwɛ deɛ ɛyɛ ɛma ne ho na nhyira yɛka nhyira a nhyira yɛ anigyeɛ sɛ onipa wɔ anigyeɛ mu mmienu yɛwɔ honam mu anigyeɛ ɛna yɛwɔ honhom mu anigyeɛ na nhyira ɛyɛ asomdwie obi wɔ asomdwie a Onyame ahyira no ne nyinaa ne yɛbɛka ho asɛm nhyira sɛ Nyankopɔn ɛhwɛ nipa so na wabrabɔ Onyankopɔn na ɛkɔntro ɔwɔ biribiara ma wo de a ne sɛ woyɛ nipa a Onyame ahyira wo nti nhyira ɛyɛ adeɛ bi a ehia bebree paa yie paa apɔmɔden maka sɛ wiase yadeɛ ahadwene paa yadeɛ ma nipa nya asomdwie na sɛ nipa wɔ hɔ na wo ho ɔden wɔ good health na ho tumi sisi ho so deɛ a na yɛ sɛ ne nyinaa no ɛyɛ Nyame nhyira no wa bi a nti apɔmɔden ɛyɛ Nyame nhyira ɛna favor do bi a nipa hia adom favor ne nyinaa ka Nyame nhyira ho sɛ bebe bɛkɔ biara sɛ Nyankopɔn favor di akyira ɛno nso ɛyihu sɛ nhyira bebree na yɛbɛbɔ ne ma kakraa bi so yɛse ohia ɛne yadeɛ ne kwadaa nanom ne ɛkabɔne ne ɛnneɛma a gye sɛ ɛha nipa dwene ɔwi ase ne nyinaa no deɛ adwuma bɔne yɛ ne nneɛma bi a ɛntene yɛ nom ne yɛadaade nyinaa no deɛ ɛnyɛ papa ɛyɛ nɔme nneɛma bebree hɔ a ɛnyɛ sɛ ohia ɛyɛ nɔme nanso ohia nya de papa ɛnhyɛ no nso na sɛ Nyankopɔn ehu yɛ mmɔbɔ na nipa yɛ abrabɔ mu etimi kɔba a Enyame nhyira hɔn na wɔtwe wotimi kɔba a mpagya mo nsa mehwɛ amen na hɔn na wɔde ma se a na wɔtwe wɔntimi ankɔ ama sɛ ehyia no obiara so otimi kɔba a ti wotimi kɔba de a Enyame nhyira wɔn bebree no atimi kɔ nanso wɔn ntimi mba ɛna bebree no apɛsɛ nka wɔn korɔ nanso wɔn ntimi nkɔ ti sɛ etimi kɔba de a yɛmfa ni muonyam kɛseɛ nso mawurade pa bi sɛ na domara kwa ne timi ɛkɔba amen ti sɛ ahotɔ Enyame nhyira sɛ Nyankopɔn mo ahotɔ a anaasɛ Onyankopɔn sɛ ɔma wɔ aware pa a Enyame nhyira ne nyinaa no Nyankopɔn ama ware yɛyɛ nso aware pa de Enyame nhyira amen di nyamesompa enso ehun se nyamesompa nso yɛ nhyira nyamesompa nhyira pa na yɛtwere wodin wɔ nkwa nwoma mu a ɛno nso Enyame nhyira pa book of life Nyame wɔ book bu hɔ a mo nyinaa mo nim ho asɛm watwere nkrɔfoɔ bi ɔbɛgye wɔ mo nkwa edin wɔ mu ti nhyira no sɛ wodin wɔ mu ti nhyira deɛ dɔn so bebree sɛ wodwo a nhyira no woyɛ pata obi ɔyɛ patafoɔ bi a nhyira na patafoɔ ɔno ɛfiri Nyankopɔn ba sɛ nhyira nsɛm yɛ bebree nti nipa Nyame nhyira no deɛ Nyamesuro ɛyɛ nhyira na ɛnɛ no
yeah, deliberate blessing. Deliberate blessing, and then they become once and obi ansie na akoma na adwene ma. You can automatic blessings there. Your automatic blessings and your deliberate blessings. Automatic blessings in Shlabia Yashato. Say Ebikra now, we are Sadi we are. Sain Shano, Ebeba was in Shlabua, when I'm upon Ashato. I want it to me. Say Sain Shlawi, Obitus Anamo we are. In Shlase Emranoso. And on Yana at times on a conditional blessings no acquired okro. Na say ye pa yen sabeka inshira yatato say be automatic dia yes any a must emfele say nyangopon na asato say wo sade wo ya meshira wo a wo ye no a na inshira na oba any automatic ya sato nyangopon say ushira Abraham a obeshira wo Nyangopon asem a na wodome Abraham nso a obedome wo Nyangopon asato tini ese ushira Abraham wa na wo se enhira no nso Nyangopon nso eye ono ne famo de ti enhira eye automatic na de Nyangopon na ono na eye wa asato ekenka Genesis chapter 12 verse 3 no yehun se Nyangopon kan se ushira Abraham obeshira wo na wodome no nso a obedome na yehun se Yesu se moma ene wa mamo samokai and they say, Obia Obama Bia and Ebamon, son of Adekai, or say, Tinyameboa, automatic blessings, no. And every woman, Yameboa, you on a part two of her. Now, the say, you did deliberate in Ebamuia and some. Now, for you, we are near a part two. And the Oma said, you don't want any part, one, baby from one, Eba Yangopon Chaya. Yangopon, baby from no son chaba, one Chaya. A year, now, so. One what then dia e be rade nso den se ono nso odi bi be ma wo mo me nse no nso nti wo se mo ma no amamo ne mo nyesa mo mpaye no amamo de mo mra nipa wabra bomu no e bia e den ma wo se na na me kan se e den ma nipa no oni bibia o betumi di amade a ene oni de ye mpaye bo so wo mpaye Nyangopon nso ehu ni mobo na se nipa pese Nyangopon ma na dia na wo bibi dia just give na fe enyesa no nso nti wo mpaye empaye wo de eye Bibia nipa sesemo bibia wode ye hwene e wode ye ye ni wode ye ya so wode ye ya no wode ye ye funu wode ye ebia wode ye sana mpa bon so wode ye ono so wo ye e na oman so wode ono so ye te wo ma nyame be ma wo say mo kan Luke chapter 6 verse 38 ya was mo ma no amamo sukuru apa mo de besuo no na abusuo no de begu mo ntema mu Wasina sukuru a muni be yusuo no eno ha na odi be yusuo ama ma obi ewuo nti minim se asem no emu ada ho bebre no ama ye pa amen na maka se ye wo enhyira ho do pii na wo ho na mu enhyira de eso mo pa yie pa na ewiase obi eni ho a ope enome ho na pe no me Obi wode ma se open me. So obi a penshira. Amen. The enshira everyone chen na eba. And no me nso everyone chen na eba. Na ade e fe na se Nyangopon enshira no. Ni na deliberate blessing ana se even se bia automatic blessing ni na no Nyangopon nsa wom. Na ye hwe enshira nkasa enshira nkasa tumi wom. Now, so you be any panel who should have one so. In that to me, there is power in blessing, but it depends on one who is blessing you. In Sri Lanka, to me, to me, so be shrawa, to me, and so Yana a any panel who should have one so. In Sri Lanka, say, and yet can once me, who bet me as in Sri say, I see deliberate blessing, no must be here that a shrawa, and it will be a young woman. Obi ena eye ho adwuma de deliberate blessing and intentional blessing de obi ehye da ashira wo eno ne fe ne se deliberate no enti ye se obetimi asebe enhyira ma wo ena obi so betimi nso ashira wo ye shira wo ana ye shira ma wo so so kakra eda ntemo obetimi asebe enhyira ma wo ebi mu ana bia na empabọ kwan so no na bia wasere enhyira e de ama wo
and it was a obese Asia war, and also a Wahudu Bre, Yamebo, and Ebekan was and pie year. The Macanim, you know, the Insida, dear Yana O Sida Warno, Yana Hunya Pa, because in Sano, a move high, a bit many empty blessing. In Slebu will be Sida, but not in Slebia Hinimu. And in Slebu also, and in Sasa, in Slebu, in Sida, and so I am, Yamebo, I became in Sida Hinimu wasam. Nano some it's near who need to me up why. Because Yango in Sawa, a Sida. Amen. And you bet me, I can say, I can't insurance some of Guabra Bosso. A bit me, I yet my yes, Yakono. You be winning in our pay ye pa. The other kind who said, Insida, we had a Sida, Ewo, and dear Insano so ever, and also Ewo, infantry albinum. Na enjana ye wana hodo bebre nu an ho ye be na hodo akra na timi aboaye e se me ka ko se obi e hira wo we de me kan nya hira ya hyato wo imu we de obi e hira wo na obi e hira wo no ana obi e slen hira ma wo no e wana hodo bebre nu an ho ban e bi ho ye obi e fe ne common blessing ho na asa normal blessing hira me ka se bia enye na nse bo de enye na ne se abu obi e tumi hira bi Tinshira will be a Timishira be a common blessing. Nanon says a Yajuma. Common blessing a Yajuma. Inshira, it me flew be anche, echo be anche. It me flew be anche, echo be anche. Oya papa will be a, Ubwa will be a, and now say, who will be more or Quambesua. The Uhuni Mobono. Utmikas and I mean Shirao. Utmishirao. Sana also who will be some more bonswa, and I will be who bar, who would make us in in Sano. And we need the Indian a common blessings in Libya. The infancy adjuno, the common blessing, dear. Yes, I am where Papa be I am will be, Adobe I am will be, Ukuja will be, Assam to will be, Nina, dear, the Usha will be no. They say, and dear, we are a 40 Mishra, common blessing in the we are a 4 correct Mishra. And a Christopher wants to miss it. Will be our tenant to miss it. And will be also a one tenant to miss it. 10 years a common blessing. In the Montanaka will be to miss it out. Utia, the case come out to make us in a means now. So what new, one to new, and I also, dear said, will be our tenant a year one day, and our boy, so are you, so on you, put me Ishano. Since I ain't that way, the any said, common blessing will be at me Ishabi. Amen. Yes, it's ain't the way, friend saying. Aha, just any inshira ka abu e common. You say any just say nya de bia ho ona. E koso bebre pa ye pa nti obetumi hira wo yonko. Wo yonko so betumi hira aka se dia nyame nhira wo. Anampo obi wotu kwan a woni nyame nko. Ewade nka wo ho ana ewade eni wo kan. Ewade enye sei nyina de ye nhira e di hira ye ho. Na eye adwuma nya se bia nya adwuma. Nya se common blessing nya adwuma. Common blessing no we don't want a yajuma, the infancy argument, and intimate MY. Your man Fatu be so Rebecca. Tamwa, Genesis chapter 24, verse 60. Rebecca. Tamwa Yajina, what ye no. Ninian Mishan and say, Yaba, Wokui, Yangupoma, when you're fruta. Now you're from one, dear so, and Yansira. Nebusiano, Eshira, Sa, Rebecca. Na Esian so, Yangan was an Osira Rebecca. Genesis chapter 24, 60. Na Osira Rebecca say, Yenu Yaba, Danny impimdu ahodo empempem. Na wase for emfa watamfo apono eniso. So as aye nhira tam ya omoje na wade awie no, aye common blessing is ba bia awofo ehira omo manom ti omo sere se Nyankopɔn ema Rebecca na wade anu mu asem nya dwoodwoo na Onyankopɔn ma ne yafunu. Na fe de befunu yafunu aba nso no, enye nhira bebre no a nso. Nya no nko se mo hwɛ Boaz and so actually Monkai Root chapter 2 verse 4 and so on. On fish die. Kaka Krebina Ekadia was say na Boaz if the better by. Now catch there a California say everybody any mochi. No catch there and say everybody in Shida or no catch there almost say everybody any more mochi. No more a year a juma. And a Boaz about can say everybody any mochi. So everybody didn't come on. No more so catch there and say or no so I don't so in Shano. So all see and go Onyankopɔn ni machi dia sɛ ɛyɛ nhyira Onyankopɔn di wachi a ɛyɛ nhyira ti sɛ nti ɔno nti ha sɛ ne ɛyɛ common blessing ne deɛ nti ka sɛ yɛ ka
ebe bebree pa ye pa amen ana no chi si ye wo general blessing ho general blessing dodo nhyira anasa dodo nhyira a general blessing nhyira bi ho de ananya ba akofo bi dia na nipa ba akofo bi ne hyira no ebi nipa a ho se mo asom dem ma sei na ye hyira mo de a anya ba akofo nhyira nhyira bi a aye munyina mo dia ti nhyira ye nyina ye dia no eno nso ye teyem ne se enso ye general blessing ti ese nhyira ne de obi ansa timi ka bi omo yishira wo no ntie ne do ebitimi yeso nko de nti se wo hwe Nyankopɔn asɛm a ana Nyankopɔn ka kyerɛ Moses sɛ onka nkyerɛ Aaron na Aaron onhyira Israel ma no onfa ensɛm bi enhyira wo mo ene na ɛyɛ general blessing ti Israel ma no obi a Aaron be hyira wo mo na yɛkenkan in Numbers chapter 6:23 to 27 ya yebehu saa asɛm no na saa nhyira no a Aaron de be hyira wo mo no ebetime nya impact wo mo abrabɔ so na ɛbɛboa wo mo nhyira de ɛyɛ de papa na edepend de wo hyira wo no ɛnka wo hwɛ wo se na ɔmfa nhyira ɔman no na Awurade kasa kyerɛ Moses sɛ kasa kyerɛ Aaron ɛne ne mma no sɛ sɛdeɛ mu nhyira Israelfoɔ no ɛnka nkyerɛ wɔn nie ɔse Awurade ɛnhyira wo na ɔnhwɛ wo so Awurade ɛntenim ɛnkyerɛ wo na wɔnom wo Awurade ɛma n'ani so ɛnhwɛ wo na wɔma wasomdue na ɔmfa medin ɛnto Israelfoɔ so na me deɛ mehyira wɔn amen onsa sei no ɛyɛ nhyira bi a Nyankopɔn se Aaron fa saa nhyira wei ɛhyira wɔ man no Awurade ɛnhyira mo no ɔnhwɛ mo so mo abrabɔ ɛyɛ nhyira a ɛde hyira wɔ man no obiara nya saa nhyira no bi kaa sɛ deɛ ɛyɛ general blessing nti ɔmo wɔ obiara nka sɛ ɛyɛ me nko amedea me mo ɛtumi bɛ obiara so ɛyɛ no nso ti Paul nso ɛhyira asafo no wɔka Nyankopɔn asɛm nso a ɛwɔ 2 Corinthians chapter 1 verse 2 a wɔsɛ adom ɛne asomdue a ɛfiri yɛde Nyankopɔn ɛne Awurade Yesu Kristo ɛnka mo Paul nso hyira a wɔn nso ɛyɛ nhyira nso ɛyɛ general blessing a Paul ɛhyira wɔ mo sɛ wohwɛ 2 Corinthians chapter 13 verse 14 nso a 2 Corinthians 13:14 a wɔsɛ Awurade Yesu Kristo adom Onyankopɔn ne dɔ Honhom Kronkron nkɔfa no ɛnka mo nyinaa asese Paul nso wɔsrɛ nhyira ma wɔ mo sɛ Onyankopɔn nhyira ɛnka wɔ mo nyinaa te asɛ de ɛyɛ general blessing nti yɛka sɛ yɛka ɛbɛdɔɔso David nso ɛhyira wɔ ma no wɔka Nyankopɔn asɛm wɔ 2 Samuel 6:18 atwerɛ to wɔ Moses nso hyira wɔ ma no Deuteronomy chapter 33 verse 1 a ɔno ɛhyira wɔ ma no ɛno da nkyɛn so a Yesu nso ohyira nkwadaa bi sɛ mo nyinaa mo aka ho pɛnsa bi a ɛde mmɔfra bi baa sɛ Yesu onhyira wɔ ma na asuafo no kwa deɛ wɔn si ɛkwan sɛ nka wɔn mma kwa ama nkwadaa no kwa ama Yesu anim Yesu ka sɛ dabi mo kwa no mmra m'anim to ka aban yɛ bɔ no wɔn nyinaa baa no wɔsɛ wɔde ne nsa gu wɔn so hyira wɔ mo enisaa nhyira no deɛ nya kwadaa baako pɛ dea nkwadaa no nyinaa wɔn ba hɔ nyinaa obiara nya bi nti ɛyɛ nhyira bi a ɛyɛ general blessing ɛnyɛ baakofoɔ dea wɔka Matthew chapter 19 13 to 15 a Matthew 19 13 to 15 a maame nka hɔ ɛna wɔde mmɔfra no ɛbrɛ no sɛ ɔmfa ne nsa emu wɔn so wɔmpa yɛ ma wɔn na asuafoɔ no ɛka nipa no a wɔde wɔn baeɛ no anim na Yesu kaa sɛ momma mmɔfra no kwan na munsi me nkyɛn ba ho kwan na yenim sɛ na ɔsoro ahenni no ɛyɛ wɔn dea na ɔde ne nsa egu wɔn so ɛhyira wɔn ofiri hɔ kɔɔyɛ ɔn saa sɛ Yesu de nsa ɛyɛ mo nyinaa wɔde nsa yɛ de bɛyɛ egu wɔn so na ɔhyira wɔn nti ha sɛ na ayakwadaa baako pɛ nhyira anaa na wɔn aba hɔ nyinaa nkwadaa no nyinaa de wɔn baeɛ nyinaa na nkwadaa nyinaa nhyira nti ɛyɛ general blessing ɛdɔɔso ti tam a Yesu sɔre firi awufuo mu koraa nso no ansa na ne bi paakya ne bɛba na wɔbɛkɔ agya ne nkyɛn no ohyia asuafoɔ no nyinaa na ohyira wɔn ansa na wɔkorɔ ɛne yɛ general blessing ɔka Luke chapter 24:50 to 51 Luke 24:50 to 51 wɔsɛ na ɔde wɔn firi adi ɛkɔduru Betania na ɔmaa ne nsa so ɛhyira wɔn na ɛbaa sɛ ɔhyira wɔn no ɔno wɔn paapaa mu na ɔmaa ne nso ɛkɔɔ soro na ɔkoto sɔree no na ɔde anigyeɛ kɛseɛ ɛsan baa Jerusalem ɔnsaa sɛ ne yɛhyira obi a bɛhyira no bi a ɔde anigyeɛ na saa ba wode anigyeɛ ɔnsaa sɛ nya werɛhoɔ yɛhyira wɔn a wɔwerɛ ho sɛ bi yɛhyira wɔn a wɔwerɛ ho daabi ɔka abayɛ bɔ no a ha wɔn ammɔden die ma ɔhyira wɔn mo nti wɔ se ɔhyira wɔn mo asuafoɔ no nyinaa nti afei na Yesu afei wɔn mu sɛ afei wɔkɔ soro nti wɔn ma na sɛ na wɔhyira wɔn nyinaa nti wɔbɛka nsɛm bi agu wɔn so
nyina no nyame bo a yebehwe ntie hu se omo esa akonom de arehwo na esa ya na se yeshira wo a so ukwaji nshira be bia oji nshira ni free no wo sa akwa wo de ni je na na ekro ti se yenya nshira ye ni je amen ana ye wo individual blessings nshira bi won so de a na ye wo nko a wo de a nshira bi wo de na ese nshira bi wo de a na ye wo nko a wo de a ti yen hwe no so e ti enya woni wo bi dia o ka nya ngopa ansam no Genesis chapter 47 verse 7 Isaac shira Jacob so Isaac oshira no nti tam oshira no na eye Jacob no nko a ni shira tam o ka ansam ko aduane mere no ko no go person go shira Esau no ma me fa akwan be so ma Jacob ko aduane e de bre on papa Isaac no Isaac shira Jacob sai shira no an individual blessing enya Jacob no na nya no obi adia Isaac shira Jacob no na sai shira no na enye wona obi adia amen ti yewo enhyira bi ho a ene ankwa da so ka nyango pa asam nso a emra eli tamwa hana kwa asori fie ni wo bɔ mpaye na wore ho ahye na so na bia awo ho dadwene ne ho ya wo bebre nu awo ni mo no obu no se obi a wabɔ dam no ka se kɔminsani ba fra so de bia se ko ma ensan kwa na aye wasa no ka se mi wura me muru yo na awre ho na ahye me kra ama no kan asem nyina ekse no o kan nyango pa asem no 1 Samuel 17:18 1 Samuel chapter 1 verse 17 to 18 ena Eli bua se fasumdue kɔ na Israel nyango pon be ma wo wade a wo se ne wo ho o kan se ma wafena enya wani mu adom ena oba esi mu okodidiye na nanim nte se kan na die no bio on obi a so unya nhyira wani mu sesa oba no Eli ka jen se kama ko obu ni kwa winsani no kire mu nsa me mo nsa me wura wankafo an sesofo no o ka asempa kire ne se me wura me moroye na masem nyina ni no se ne fasum due kɔ na Israel nyangopɔn be ma wo wakoma so de wo hwɛ no se me wura asema wo kan nyangopɔn ma ne enye saa ma me ti wo kɔ no o de akoma nyina agidi enhyira ensan bebere no aba nipa brabom maka sɛ enhyira ne wo mienu o obi betuma bɔ mpa ye hyira wo ɛna obi so betumi ye hyira wo anya mpa abɔ ɛno nyame bo a ebe ehwim dia sei no saa nhyira we ya eba ha na brabom no ɛyɛ wone ho ade a ɛwɔ no ani nhyira tin nhyira bi ho a ɛdɔɔso na we de me kan nyina de topic nko a mbese meko bia mu details na timi aboa mo nti ye bɔbɔ so tin nhyira bi ho a na ɛyɛ individual blessing ɛdɔɔso bebree kɔ ba me nya bebree ɛna yɛ wɔ specific blessings won so specific blessing nhyira pɔtin bi nhyira bi wona ɛyɛ nhyira pɔtin bi ade pɔtin bi paa na ye he de hyira wo ade we paa ho na ebi a ye hyira wo tini enye ebi a ene de sɛ nipa dodo na ye hyira wo mu so nipa ba ko bi na ye hyira no ene ade pɔtin bi paa ɛna na ye hyira no ka ban bɔ no a tamwa hana koro ye na min hyira ba no so a afei de na koma de ɔhwɛ ne nsa kan ye no ɔde Samuel ɛsa ba sɛ ɔde Samuel bɛtena Nyankopɔn fie nti ɔde brɛ Awurade ti wodi ne ba osofo Eli anim no osofo no ehyira no na osa ka asem ekire no yen nka Nyankopɔn asem no wɔ 1 Samuel chapter 2 20 to 21 yen hwɛ osina Eli hyira ɛka na ene ne yere sɛ Awurade ɛma wasefo emfiri ɔbaa yi mu ensi de ɔde no afem Awurade yi anan mu afi osimu kɔ wɔ nkurom na Awurade bɛhwɛ Hana na onyinsan na owo mamarima baasa ene emama baanu na abofra Samuel nyini Awurade anim amen so a specific blessing ti we dey say ode Samuel aba nyame fie to ode ne ba nyame fie no ode na be fam Awurade nkwa na nyina na de ode aba no ohia replacement ta say no ye obɔ mpa ye say nyame Elisema na say Awurade enhyira wo na de wode na ba Awurade fie no Onyankopɔn ensi wanan mu na Onyankopɔn so ye ma ne boro so de aso say we dey specific te enhyira pɔte bi ebi enya ne help ho mpa bɔ no bɔ ma no na ebi kura nso a enya ne sikasɛm ba ne yefunu na ohyira no wɔ ho na nso ohyira no no eba mu tini nyina nyame bɔ ebɛhwɛ nti specific blessings wɔ hɔ pa Isaac nso moka Bible Isaac nhyira ɔde hyira ne ba Jacob no na ye specific o ka Nyankopɔn asɛm ɛwɔ
Genesis 22, 26 to 32. I believe with a month, the movie was on a kai. And I was also kai Genesis chapter 28, verse 1 to 5. And also, it's not Isaac, this is Jacob, no, not a year specific. My main cow can create, now I say, now Isaac, Fred Jacob, no Oceano, Eshe, no say, and what I hear and call Kena for a mamma. So I come as a potenia, a call, one a jab betual fee. Nako ware ho wo wuni ala ban maba no mu na onyankopon twe di ampon enhyira wo oma wonno na oma wonye bebre na waye aman asafo na onfa Abraham enhyira wo woni wasofo wo kan ho na wonya asase a woye so hoho a onyankopon edi ama Abraham yi na Isaac eja Jacob kwan na okọ Mesopotamia aramani betu aba Leban a woye Jacob ene Esau ene Rebecca niyamari mano nchai. Amen. Unsa say no in support bi no hira no e specific. O adibu ha ubodin. Adewe ni. Na sa say no o si Nyankopon ama wonya berempon. Wasefo no so. Na so o hira na sefo a do ha say so. Yame bo a menim sa lesu bi hu bi e fe ne prophetic blessing. And also e ba so. I say won say o hira no ade poti bi ho. O hira no pa yin di enhira bi wa na metimi ehira obi ana Nyankopon asa metimi aba ana obetimi ade poti bi na ebi a hu nhira na aba won nkyai. Amen. Ti ase no ohwa ase kin nhira no a odi hira no no ano edo so bebre pa ye ya ade suye mu no ye be hu na ma bebre wom ti ena ewo special blessing ohwa Jacob nhira ya odi hira no a nyame bo a inya ma so ndema bobo so a emu bi wo ha nhira ka se pa ye pa se Nyankopon emma no enye brempon na sefo nore onye se nyina no ebi ye prophetic blessings a esimu bie ana ye wo se mo kan cause se mo follow komo ye penshira ti wo hu se common blessing ni general blessing ni specific blessing ni we say dia na ebo ko Nyankopon mo se wo penshira ana wo penshira fi obi ho ana wo pe ade bi hu nhira a wo hu se na obesi a wo de na wo hwe no what me atiase yi ana ye wo special blessing. Nhira so nkokora nhira bi wona a special blessing. Ano so de o kan Bible no a Melchizedek ehira Abraham na a special blessing pa. Na so e be ko Bible mu so nhira no kwa. Wo nhira no kwakora na Abraham ye bibi. O ma na de nyina so ndusorudu enu achi na o hira no. Mo hia no nsu na me bo be ba so. Tinya se bi a Melchizedek no na o hira Abraham kwa. Eni mbebiri ho a doing more than time ko ebi kwa eja ne ye kura no ohun mera oja ne ye ana ohun mera wo ye bie. Amen. Obu wa say doing more than time no ohun emera a wo ye bie na ehu pa hwesa Abraham mekese de kishira no meba so o se o ma na de nyina so nturudu ana wo shira no ye nso no se e pese nya me shira ye de a do bi a ye nte wo ma se ha de ye hu sa ha ye special blessing wo ka nya ngopon asem Hebrews chapter 7 1 to 5 and also we a special blessing and Isaac kishira Jacob also na a special blessing na meba so akire mo Isaac kishira which and no a door special blessings no meba so answer na you prophetic blessings and you the encounter answer ti say you want special blessings ho inspiration kokura and prophetic blessing no em na Jacob o kishira Joseph and then ma e be bi wa kan kai Ephraim ene Manase Joseph okowoe na time a papa ekosra no ode ne mane bekire o papa se papa akonto ametu ye no menya mma mienu papa me manie tina oto na omo nkra ne woni na ntene sei o papa kan se omo mmra na omma ankwada mienu no ekọ o papa ne nkyai Joseph a Jacob ti wode ne nsa nifa eto kuma no so na wode ne nsa benkum eto pani no so Joseph to wa na anya ne de so o da bi papa we na ye panin ana woni hu sa bonkum na eto woni sa bonkum to panin so na won sa nifa wode to di aketewa so na o se me ba de me ye no me boapa na me yo anya se dia ma hunu o ka kire me se panin ni akwada ma hunu na me ni nti a me ye sa e be nka wo kakra o sira nkwada no o ka ba ya bo no a o sira na ka kire o me se e de ni a kuma no o ba ya kase a che panin no e de ni a ha se no a prophetic blessing enya memra
ohyira wo mo no a saa mra no ana ye advance bia esiye na ewo nanim te nhyira bi wa na ewo nipa nim mo yenkenka wo na yenhwe na intime moaye nyame bo a okay yenkenka Genesis 48:14-20 ne yenhwa de osna Israel etene nifa eto Efraim a oye akuma no atifi ene ne benkum eto Manase atifi oboa pa na oye ne nsasa efise na Manase ene abakan no ohyira Joseph se Onyankopɔn a me nana Abraham ene Isaac nante nanim no Onyankopɔn a wayɛ me nkwa ene nyina de abesi nne ɔbɔfo a oyi mi bɔne nyina mu no enhyira mɔfra yi na ɔmfa midin ene nana Abraham na Isaac din emfrɛ wɔn na ɔno so nye pii wɔ asase so Joseph hu sɛ n'agya de ne nsa nifa ato Efraim atifi no anya ne de na ɔsɔ n'agya nsa sɛ onyi mfiri Efraim atifi nkɔto Manase atifi na Joseph ka kyerɛ n'agya sɛ m'agya ɛnyɛ sɛ ɛteɛ no oyi ne abakan fa nsa nifa to n'atifi n'agya mpene na ɔsɛ minim me ba minim ɔno nso bɛyɛ ɔman na ɔno nso ayɛ kɛse nanso ɛdeɛ nea ne nua kumaa no ɛbɛso asen no na n'asefoɔ ɛbɛyɛ aman pii ɛda no ohyira wɔn sɛ wo na Israel de wobɛhyira sɛ Onyankopɔn ɛnyɛ wɔ sɛ Efraim ɛne Manase na ɔde Efraim edi Manase kan amen so obi a wɔde ama sɛ ti asɛ nso fɛne prophetic blessings insɛ anasɛ prophetic blessing no won sɛ enkom sɛ nhyira bi a edi wɔ mo anim enti oka aban bɔ no so esi Joseph ma no de wɔn kɔ abɛhyɛ Israel musuakuo mu a Efraim ne Manase no nti wɔn bɛyɛ abrɛmpɔn paa yie nanso ɛdeɛ ne Efraim yɛ bɛyɛ kɛse ɛkyɛn no nti asɛ ɛyɛ prophetic ti Jacob wɔhyira nkwadaa no na ɔwɔ prophetic eye bi na ɔde yɛ saa ba Joseph de oni saa ani ni bi ani ana Jacob wɔ no na oni saa ani ni bi to no fi sɛ anka papa no mfa ne nsa nifa nto pani so pani ka pani di ɔna yɛ pani ɛna akwadaa nso yɛ akwadaa de wo yɛ die papa anya ne kwan no nso ka sɛ beba minim de meyɛ ti nipa nim de wo yɛ nyabotere ma no amen sɛ yɛse so obi onim de wo yɛ a nyabotere ma no ɛnyɛ Joseph adwene ɛna papa adwene ha na nyɛ na adwene no ɔde yɛ saa na enhyira bi ɛwɔ ne nkyɛn de yɛhɛ no nso ya sɛ fɛ ne prophetic blessing yɛn kan Hebrews chapter 11 sɛ yɛn kan Hebrews chapter 11 so a 20-21 a ɛkyerɛ Hebrews 11:20-21 ɔsɛ na gidie na Isaac de hyira Jacob ɛne Esau ɛnoɔma a ɛbɛba ho gidie na Jacob ɛbɛwu no ɔde hyira Joseph mma baanu na omia ne poma tire so ɛsɔre mo sɛ gidie na sɛ na asɛm bi wɔ ne nkyɛn Jacob kinhyira no na ɛyɛ prophetic so mo kae saa de a Isaac tam ohyira Jacob no Isaac hyira Jacob o na ɔka sɛ ɔbɛyɛ nipa kɛseɛ no na ɛno nso na yɛsɛ ɛyɛ dɛ bɛyɛ prophetic amen amen ti yɛkyerɛ mo nhyira kwae ɛna ade baako bio nso wɔ mu nso ne sɛ Onyankopɔn asɛm mo nso no yɛ na nhyira egu ahodoɔ nhyira nkasa no emu bi ne yɛbɔbɔ so no yɛ na eduma bi a pani ɛna hyira kuma ɛsɛ yɛbɔbɔ so a eduma bi a yɛ na deɛ ɔson no wɔn ɛhyira deɛ osua yɛhɛ no nso wokenka Nyankopɔn asɛm a ɛwɔ deɛ kenka yɛ ya ɛwɔ Nyankopɔn asɛm mu Melchizedek Hebrews chapter 7 sɛ mo kenka hɔ a ɔse Melchizedek ne Abraham hyia hɔ ne hyia ne yɔnko mo nyinaa ebio Melchizedek ne hyia Abraham na Melchizedek ɔso kyɛ Abraham na Melchizedek ɔso kyɛ Abraham na ne yɛbɛgɛ nkakra obi a osua no onhyira pani ana mekasa no a obi a wotumi kyɛ wo obi a ɔboro so obi a ɔyɛ more advanced no than you no ɔne ohyira yɛhɛ no nso ti Melchizedek ne Abraham ehyira ya no na Melchizedek no na ɔyɛ more na ɔno kɔnkae bebree kyɛ Abraham ti na ɔno no nhyira no ɛyɛ bebree ɛnka Bible no yɛbɛhu bebree ɛno nso wɔ hɔ ti ɛmfa nso yɛ adwene mu ɔkan a mamenka mfiri meka mfiri 4 koraa 7-4 going wɔsɛ na monhwɛ onipa yi a Japani Abraham ma no asadeɛ so nsurudu so a wɔso wɔn a wofi Lewi ma mu
enya asofodwuma no nso wo ahyɛde bi sɛ onye ntutuodudu sɛdeɛ mmara no teɛ ɔwɔ man no mu ɛne sɛ wɔn nuanom a wɔn nso ofiri Abraham asene no mu nkyɛn nanso deɛ n'abusua emfiri wɔ mu no agye Abraham hɔ ntutuodudu na ohyira deɛ ɔwɔ bɔhyɛ no ɛnso akyinye biara nim sɛ deɛ wɔkyɛn so no ɛna ohyira akumaa sɛ mo hunu deɛ asɛ yɛka sɛ obi a Abraham na behyira Isaac yɛkɔ Bible bi sɛ yɛkenka akɔ mu sɛ Isaac ɔne hyira Jacob nye Jacob na hyira wɔ papa Jacob nso ɔnso na hyira ne ba Joseph nti ha sɛ no nti ase wɔ mu no sɛ deɛ ɔso no ɛna ohyira akumaa ɛwɔ nneɛma bi ho amen. Good. I say, again, can you go past some Genesis chapter 28, no, verse 1 to 5, no, some kind of say, Emra Isaac, or friend, Neba Jacob, no shira, no. Isaac, any Jacob, one and so, as I for why, one is that will be, and I Jacob Nishra, Isaac, and next I had the son is shira. And in other words, no, say about to me more, you want to me to your hand on so. And your uncle, you can buy a bonoa. A bra, not Israel for so. Most of ma Israel for, I said yes, or moons into Madano. Almost said your most a chair or mono, sabe pen or moyeno. To omoye and what Mariano, or Bema Moses Shira woman. One, most no or can see a bro almost, and the Oshira woman, in the crowns were penano. Nanso wɔn nhyira wɔn kwa yɛn nka hɔ kakra nhwɛ deɛ ne yɛhwɛ sɛdeɛ asɛm ne teɛ Exodus chapter 39:43 Exodus chapter 39:43 na Moses hwɛ adwuma ne nyinaa na hwɛ wayɛ no sɛdeɛ Awurade ɛhyɛɛ no saa pɛ ɛna wɔyɛɛ na Moses hyiraa wɔn ntomadan no dwumadie bi a Moses de hyɛ nkurɔfoɔ bi nsa no wɔn yɛ wie no Moses bɛhwɛɛ na sɛdeɛ Moses de hyɛɛ wɔn nsa no sɛdeɛ Awurade kyerɛɛ wɔn sɛ munye ne sei no saa pɛpɛɛpɛ na nkurɔfoɔ no nso yɛɛ no na Moses hyiraa wɔn mo ɔnsa yɛme adwuma sɛ de hyɛ ebinom nsa a yɛ na ebinom nyɛ ne sɛde Nyankopɔn ɛpɛ sɛ yɛyɛ no ɔnsa Bible sɛ Moses ɔbɛhwɛɛ no na dwumadie a ɔde hyɛɛ wɔn nsa no ɛdan no ho adwuma na ɔde hyɛɛ wɔn nsa no sɛde Nyankopɔn asɛm baa Moses nkyɛn ne wɔkyerɛ wɔn sɛ munye ne sei no saa pɛpɛɛpɛ na wɔn yɛɛ no yɛn Nyankopɔn nanteɛ mu Nyankopɔn adwuma yɛ mu no sɛ yɛpɛ Nyankopɔn nhyira sɛ Nyame nhyira mara yɛn so a di Nyankopɔn ahyɛ yɛsɛ ɛwɔ sɛ yɛn nso yɛ ne pɛpɛɛpɛ sɛ yɛanyɛ ne pɛpɛɛpɛ deɛ a Mose baeɛ no hu sɛ sinto bebree no ara wɔ ho a ɔbɛhu sɛ ɔmo anya deɛ Nyankopɔn adwuma a yɛyɛ me nuanom sɛ yɛpɛ nhyira deɛ a hu sɛ ɔmo yɛ biribi ansa na yɛhyira wɔn mu amen amen deɛ ɔmo yɛɛ no na ɛso Nyankopɔn ani anaa ebisɛ deɛ kyerɛ wɔn no saa pɛpɛɛpɛ ɛna ɔmo yɛ nti mo nso deɛ kyerɛ mo saa na mo yɛ anaa sɛ deɛ kyerɛ wɔn saa na woyɛ deɛ nhyira nso bɛba deɛ ɛbɛkyerɛ wɔn sɛ no ara na wobɛyɛ a yɛsɛ nhyira nso ɛbɛba amen amen wohwɛ Nyankopɔn asɛm mu a Paul nso ɛhyiraa Philippians no hyira a wɔhyira wɔn wonka abayɛ bɔ no a Paul ɛnhyira wɔn kwa ɔka Philippians chapter 4:14 to 19 a montwerɛ Philippians chapter 4:14 to 19 a the Paul also ɛhyira a ɔsɛ deɛ nti a Paul ɛhyira wɔn no nkurɔfoɔ yi na wɔn de adwene Paul ho na sɛdeɛ na wɔn si ɛyɛ Paul no wɔn nsi Paul fam ɛwɔ Paul dwumadie mu na Paul nso ɛnyɛ sɛ bia Paul ka kyerɛ wɔn sɛ deɛ moyɛ mame no ɛnyɛ sɛ bia ahokyerɛ nti na meka si akyerɛ mo na mo deɛ moyɛɛ no ɛso Nyankopɔn ani te ɔtwerɛ nhyira asɛm ne kɔmaa wɔn na nhyira no nso ɛbɛyɛ adwuma amen mo yɛn nka hɔ ne yɛn hwɛ deɛ yɛn nka wɔ sena nanso mo yɛ ne yie sɛ mo boa me wɔ ma ho hia mu na mo Filipfoɔ nso mo nim sɛ asɛmpa no mfiti asie mu no a me firi Makedonia me kɔɔɛ no asafo biara mmoa me ɔma ɛne wɔgye yɛn nkontaa ho sɛ mo nko a waahwɛ na Tesalonika nso mo soma prɛkom ne nimpenu ɛso de deɛ ehia me ɛbrɛ me wa mo nhwɛ ɛnyɛ sɛ mehwɛ akyɛdeɛ ne mu mehwɛ aba a ɛma mo nkontaa dɔɔso na manya ne nyinaa ma na boro so na efiri sɛ ne nsa kaa deɛ mode ma ne Epafrodito no ma yɛ mma ehwi a ɛɛdɛ afɔrebɔ a wagye a ɛso Nyankopɔn ani
na me Nyankopɔn bɛma mo de ehia mu nyinaa sɛde na honya ɛteɛ animonyam mu Kristo Yesu mu. Amen. Praise him. Ha ohyira mo kwa. Ha nso a blessing nhyira. Wɔse wohwɛ yɛgen kae odi wo mo ho adanse yɛ sɛ Philip for de amoyɛ no me kan a ɛka me yɛ sɛ asafo ahodo a Nyankopɔn afa me so ade te paa ne de ka mo na mo yɛ number 1. Ebi sɛ ɛmoa menya firi mu hɔ menya mfi baabi a ade ntina Paul ka saa. Ɛnyɛ sɛ bia Paul ɔno ana ɔka kyerɛ wɔn sɛ ne Nyankopɔn ɛbɛma wɔn mo de ehia wɔn mo sɛ na ho nya teɛ enhyira kwa wɔn de ma wɔn da bi wɔn mutu anamɔn bi ɛni wɔn sɛ yɛhwɛ nkurɔfoɔ bi a wɔn nyɛ nhyira no a dodoɔ no ebu hɔ a deɛ ɛda sɛ specific o ɛda sɛ ɛyɛ special o wɔn yɛ biribi Isaac ka kyerɛ ne ba Esau sɛ ɔnkɔ wura mu no ɔnkɔpɛ Hana mmara na fama yɛ aduane ne wɔn nim ne wɔn nhyira no anyɛ sɛ bia ɔno an ne ba no bɛna na me nhyira o obetumi ahyira na deɛ nanso kɔ na kɔpɛ aduane bɛyɛ aduane ma mi na mi di wi a ba bɛhyira o a Rebecca wɔte yɛ a ɔkɔ no aduane pɛpɛɛpɛ de sɛ wura mu nam ɛmaa ne bi no adeɛ yɛ paa who difference yɛ de wura mu nam kɔ ne efie deɛ ntam ne sɛ wɔyɛ special paa. Amen. Eni papa ne di yɛ no na aduane ne da ɛne da paa yie paa a afei ɔhwɛ aduane deɛ no ano no nanso duro bɛ na ɔhwɛ me babra me hu wataade mu nhwɛ hu mu a na dwene ne bi ba deɛ ne deɛ no sɛ ɛno a na ohyira no o man o de enhyira kɛseɛ ma no do Jacob deɛ nkoa mmerɛ deɛ na mo maame na ɛne boa no ma ne nya onya na simple nanso no o ka Bible na anche bia na baafo tiri baafo nanim nie ɔkɔkwaye mu akonya sɛ adoa bi a akonya de aba ɔbɛsi esi no ɔbaa na sɛ ɔka kyɛn sɛ papa aduane ne yo ɔsɛ hwan ya me hwan nie unia abadi wo nhyira no nka sɛ papa nti wo nhyira ba akɔpɛ uni bi ka ho no ɔsɛ ɔno ne nhyira ba ɔbɔ ne nhyira no ɔso to onya ba akɔpɛ no ɔyɛ wi asa aso bebre wɔn message yɛ ba akɔpɛ ebi nso yɛ bebre. Amen. Aha ɔsɛ papa nti wo nhyira yɛ ba akɔpɛ papa nti uni nhyira wofro bia wɔ hɔ a to betimi de ahyira me da bi ɛdeɛ ne a unia no abɛgye kɔ na deɛ yɛatwerɛ no ne yɛatwerɛ unsa sɛ no ɛnyɛ sɛ nko hyira no ko mu sɛ deɛ ɔkɔ wura ma kɔpɛ bibi na ɔde abra wa pa ba yɛ aduane ama no ansa na wɔhyira no memonyɛ sɛ akɔla no hɔ na wɔhyira no Melchizedek abana ma nhyira no kwa Paul nhyira mu nyinaa kwa and either sɛ special blessings so prophet nhyira wo do ne nyinaa no emu bi wɔ hɔ a yɛwɔ deɛ ɛyɛ unconditional blessing hɔ ɛno nso ɛwɔ hɔ nhyira bi wɔ hɔ a condition biara na ho ɛni nyina sodeɛ biara ɛno ara temi yɛ hɔ ɛna bi wɔn nso deɛ a ɛwɔ nyina sodeɛ na deɛ yɛka kyerɛ mo ne sɛ yɛpɛ nhyira deɛ a mommenya deɛ a ɛsɛ nhyira. Amen. Yɛkenka kyerɛ mu nyinaa no ɛmene wɔ mu ananka yɛfɛ ne nka yɛbɛto yɛboa sɛ ɛyɛ maako deɛ yɛbɔ bɔ so na kyerɛ mo nti yɛka nhyira a afei mo ho nhyira ne kwan yɛfa so ba. Amen. Amen. Ti ɛnkyɛ ne yɛbɛkɔ Awurade anim ti yɛpɛ nhyira deɛ a Paul sɛ me Nyankopɔn bɛma mo deɛ ehia mo nyinaa sɛde na ho nya ase teɛ me Nyankopɔn Paul nka sɛ ɔse Nyankopɔn bɛma mo deɛ ehia mo me Paul me Nyankopɔn no ɔbɛsɔpla mo deɛ ehia mo nyinaa ebi sɛ wei mo nka nto mo nhyira sɛ nso yɛpɛ nhyira yɛpɛ adom a mo ma yɛ ma deɛ yɛwɔ nyɛ yɛ fɛ sɛ obi hyira wo nso a ɛnso hu sɛ Paul sɛ obi hyira wo a wote aseɛ deɛ a wogye sɛ amen. Obi wɔ hɔ a sɛ obi hyira wo a nhyira biara de obi hyira wo a woso sɛ amen anaasɛ amen anaa thank you for blessing me anaa amen emu biara deɛ ɛyɛ ha sei no Paul sɛ moka 1 Corinthians chapter 14 obi ahyira wo na saa nipa no wɔnte wo nhyira no ase a wode kasa aforo nhyira wo bi na wɔnte ase obɛtumi agye sɛ emi anaa onim deɛ wɔka ɛdi nhyira sɛ obi a obɛhyira wo biara no make sure sɛ saa nhyira no ɛba wo so no ɛmma kwa nhyira wɔ ahoɔden nhyira nneɛma bebree no a wɔ nipa setena mu nhyira ɛma ebinom wɔwɔyɛ nhyira ma ebinom yɛ abrɛmpɔn wɔ wiase ɛma ebinom nyanya nneɛma bebree ebiebie kwan bebree no ama nipa nhyira ɛnyɛ de bɔne ti ɛnɛ nhyira no
ya boboso yesi ye wode common word and if common blessing, general blessing, individual blessings, and specific blessing, and a special blessing, and a prophetic blessing, and a asa. The church one also lesser is blessed by the greater also. Lesser, the ono okay all from no. Kasiye ne shida no. The obeshina will be a oboro also they are a different. And the matter ebe he wasem. The oboro also no. One was so shida wo. Anya one was so shida the oboro also ne so shida egu ahodo. Ye be sore ne ya bom paye. Mo mi nyina ye sore. The prophetic blessings ho. So nyame make ma for obe so no aka insurance bi egu abrabo so. Ebe ye adwuma pepepepepepepe. Common blessing ye adwuma. Specific blessing ye adwuma. Ye genka Bible ni nyina ye adwuma na general blessing so ye adwuma. Ti ye penhyira, ye pa hoto, ye pa bambo, ye pa nkonimdie, ye pa warepa, ye pa humu ahoden a ye hu ya asade ani enye. Na se wo ye wasade de a ene de enhyira won nche no obehyira wo. Wo se ko paduane fa bra na ba ye aduane ma mini na medi wi a mehyira wo. Ye bom paye okronkoni ni asafo ruade e di azaka se ma wo se ene de wo se na ba hwe yen ene wo de ntekire pa ya ma yen e hu se enhyira eye wo dia na wo hyira na wo kwa mebre nu a ofa so ehyira nipa na enhyira so gu ahodo mebre na ebia ya adwuma na ebia so boa nipa enim se ene wo hyira ye da wase nyankopon e wo Yesu din mu amen.